Medɔfo ma mema wo akwaaba, mema wo atena ase mfa mbra is the king television abusua. Nyame adom adepa sasa akye ebiom deɛ na etwa sɛ ɛba ne yɛbɛsom mo. Na afei nso deɛ ɛwɔ hɔ no yɛde bɛda mo na mo nso mohu deɛ ɛkɔ na moanya kakra nso de ato mo fotuo mu de abɔ bra. Abusua mmra so sɛ mede ɔyepɛ fotuo no apɔ so no apɔ so mede bɛda wo wɔ kwan soronko so na yɛ papa bi aba pue mu wɔ ɛyɛ antena yi mu na n'asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ ɛɛ ɔbaa a wɔne no tenaeɛ otu ne tiri nsa deɛ na ɛɛ na wanware no ankasa na mmom no ɔkɔhu abusua na ɛkɔbaeɛ sɛ ɔne no awo nkwadaa mmiɛnsa na nkwadaa mmiɛnsa no mu no mpanimfoɔ mmienu no a wɔn mu dii kan no abusua asɛm wei deɛ megye di sɛ wote koraa mpo ahwɛ wode wo ti kɔ akɔhwe baabi Ɔbaa no aba aba abɛka akyerɛ barima yi sɛ akwadaa nkwadaa mmienu no apart from nkotoa last one no nkwadaa mmienu no ɛnyɛ ne mma. Ee abusua ɛyɛ wo anka wode bɛfa he ni wo anka wobɛyɛ dɛn na nneɛma a papa yi afa mu nkwadaa yi adeɛ mu na ade ne nyinara na maame asan so aba akyire aba abɛka sɛ papa nkwadaa no nyɛ wo mma. Abusua, if it were to be you, dɛn na wobɛyɛ? Yɛnkɔ na yɛnkɔtie papa yi nsɛm sɛnea ɛsii fa ɛdi ɛɛ ɛhyɛ aseɛ ɛne baabi a ɛkɔkɔ wieeɛ a de deɛ ɛsii yɛ ɛkɔmaa maame no ɛbɛkaa sɛ nkwadaa mmienu no ɛnyɛ papa yi mma no abusua ne nyinaa yɛnkɔdɔ story no mu asukɔ. Na afei yɛhu baabi a nsɛm no ɛfifiri ɛreba na afei baabi nso ɛkɔ akɔ wie yɛba a ɛbɛtoa nkɔmmɔtwetwe no so. Abusua ma yɛnkɔhwɛ video no mmra. Mepakyɛw, nea ɛteɛ ne sɛ ɔyɛ obi a na me ne no te dan baako mu. Me mpanimfoɔ kɔhuu no fada ma yɛtuaa ne tiri nsa de ma papa na me ne no te sɛ ɛyere ne ekunu. Ɛma mede no kɔkɔto adwuma mu a ɔsua adwuma nyinaa. Nti nkwadaa no koraa na ɛdi kan no boase tama ɔnya bɛyɛ 7 months no ɛna ɔkɔɔ no mɔmee nom hɔnom wɔ boase. Ɔno nso ɔte aha nso na ɔdeɛ Wɔte ha nso nyɛ wo deɛ ɛwɔ bo ase saa ta no me sister so wɔtutu ka me sister so wɔtutu ka nti no tama ɛɛ eh, no time so sɛ ɔba abɛwo no no time so sɛ ɔba abɛwo no nokorɛ wɔ mu ne sɛ ɔmo no time so sɛ ɔba abɛwo ɔmo anka nkyerɛ obiara ba nam na ɔmo communicate tem biara Ba no berɛ so bɛyɛ 3 days no nyina na wɔde no hyɛ fie. Nti da no emu yɛɛ den paa no na wɔn frɛ me ɛna me frɛ me sister ka kyerɛ no sɛ deɛ asi ni na me sister kɔɔ na ɔde dropping kɔkɔ fa no de no kɔ AGC hospital ɛna ɔkɔkɔ woe ɛwɔ hɔ nti na ɔwɔ me sister no nkyɛn aa ansa koraa na ɔfiri me sister no nkyɛn so aba me mɔmi hɔnom ɛwɔ Ashtown ha nti ɛberɛ a ne ho kyeneeɛ no ɛna ɔsa baa back ɛwɔ baabi a me ne no te ɛwɔ Asabi na emu hɔnom no akwadaa no nya bɛɛ 3 years kɔ no ɔsan fa yafunu nti hɔnom no akyerɛ ɔno nso ɔsan woe second one nti deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa a ɔwoeɛ no ɛna ɔnyaa case ɛwɔ Boase ɔne polisini bi kɔkɔkoe ɛwɔ Boase court dan ho ɛma ayɛkye no. Saa tam na akwadaa no ketewa paa no wɔ mu no na ɔwɔ 7 months otua no fo ano nti sɛ de case no kɔkɔ yɛ yɛkye wɔ no ɛna ketewa deɛ na ketewa paa no di na deɛ ɔtɔ so mmienu no ɛde ɛne nkwadaa no mmienu nyinaa kɔkɔ too cells ɛma adeɛ ɛkyee nti me mete asɛm no anadwo mete asɛm no anadwo paa nti ɛbɔɔ bɛyɛ 7 anɔpa no na me wɔ boase nti nkɔdu police station ne yɛbe wɔn a ɛdɛn wɔn apue. Nti yɛkɔɔ fie kɔkɔdi amaneɛ ma wɔn kyerɛ sɛ wɔn akɔ akɔsrɛ but yɛse week time no wɔn nsa mmra court. Nti yɛkɔduro no kyerɛ sɛ ɛsɛ wɔn de no tum one week. Nti maame gye nkɔla no ɛsaa de wɔn ba back ɛwɔ Kumasi. Nti mede wɔn baeɛ no ebi hɔnom no na tama ɛsan sɛ akɔla no na wɔntwa anofoɔ no nti no 7 months wɔntwa anofoɔ nti no nokorɛ na metwa me ho baabi a na ntwa. Nti ɛberɛ a naawɔtwe no so yɛ kɔɔeɛ no a wɔn ɛyii no no na yɛ sɛ o no namfofoɔ ne n'abusuafoɔ wɔn ba bɛsrasra no hɔ no no ɔpɛ sɛ nkɔkɔ da wɔn nyinaa ase nti no nka memfa nkwadaa no ni kan mmra na adeɛ kye a ɔbɛba. Ɛna mesan ne nkwadaa no baeɛ. Nti 2 days mante no nka, but na yɛ communicate deɛ, wofrɛ na ɔso o meba, meba, meba. Nti ɛdi bɛyɛ 4 days no, me sa akɔ back na meka kyerɛ no sɛ ɔmmɛ mmra. Ɔso o, me deɛ menkɔ no ɔba, menkɔ ɔba, menkɔ ɔba no. Ɛne saa berɛ yi adan mede te hanom yi. Na sɛ nea otua no fo ano no da so wɔ hɔ? Wɔn nyinaa, nkwadaa no deɛ, since that day one na saa incident no si yɛ no, nkwadaa no nyinaa mɛmɛ nkyɛn na wɔn wɔ, na wɔn nso wɔn nkɔ obi hɔ, nti ɛma ama adwuma koraa yɛ basaa. Tɔ so ɛ. Ɛma ama adwuma yɛ basaa, nti ɛma mi tu ho anamɔ aa because ɔbaa ma me ne no te dan baako mu na ɔnka me ho na wɔn nni akyire bi aso ha ne boa se deɛ me communicate me friend o se meba, meba, meba. Nti akyire no wɔn saa saa ade emu ayɛ den, emu ayɛ den a menim nneɛma a ɛkɔ so. Ɛ ɛ bɛɛ 3 months kɔ no, nam se daabi, ɛyɛ sɛ metu ho anamɔ no nyinaa no. Wɔn baa ɔwɔ boase hɔ na wɔn baa, ɛna mekɔɔ mepɛ mpanimfoɔ ne yɛkɔɔ no fada hɔ ɛwɔ Mampɔnten, ɛna yɛde kɔkɔ too n'anim sɛ seeseeseesei ba anim ade koro nti a ɔbaa no ɛdɛn ɔma na no fada no ka sɛ okay, ne yɛ yɛnkɔ na ɔne ɔbaa no ɛ no ɔbaa no bɛkasa na wahwɛ deɛ ɛdɛn ɛwɔ mu. Nti wɔfrɛ no wɔ yɛn anim ɛma akwadaa no ka sɛ next week ɔbɛba, na ɛno nso ebesi Sunday sɛdeɛ esi kɔɛ na. Nti mpanimfoɔ no a yɛkɔɛ no, wɔn nso wɔn wɔ Akra na wɔn baeɛ, wɔn bɛsra obi na nipa no ɛ ɛ ɛ ɛsrɛ wɔn sɛ nka wɔn a wɔn nkasa nsɛm wei nwie, Nyame mfa maame no kra nsie yie. Maame bi a na mebɛn no paa, wafa me sɛ no ba, nti ahemfo bi firi Akra ɛba maame no hɔnom, nti ɔno na ɔsrɛ wɔn a wɔn yɛ kɔɛ. Nti tama ɔbaa no so na ɔtwe no so yɛ saa kɔ back a ɔbaa no baeɛ no, wɔbɛto yɛ ofie hɔnom na asɛm a obusa papa no sɛ, ah, na mu ntɛnti na wɔ na wade asɛm ti na mo aba deɛ a mɛmi ni brɛ koraa da wonim sɛ anko wamfrɛ me na menya brɛ me ne obi koraa nenam, nti mekɔ ampa. Akwadaa no antena se, ɛna ɔdan n'ani ɛna paa ɔkɔe. Ei, emu paa deɛ, kyɛ sɛ ade buo ne aniansɔ honhom, aniansɔ honhom ɛna ɛyɛ abaayewa yi o. Wahwɛ mpanimfo a maame yi etu sɛ ɔmo ne ɛyi wo kunu mbra sɛ wanya wo ho ade koraa, wetu wo tiri nsa wo ne na awo nkwadaa na yɛbaa yɛsi yɛ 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 ne wo ba abɛkasa, wo se deɛ sɛ ɛno ho nti na ɛyi wei brɛ brɛ yi ho nti na ɔwa ɔmo aba deɛ a ɛnna na wunya ho. Ei, ahemfo, ahemfo ɛma ɔmo san so efiri hɔnom ɛkɔ akyire. Na abusua, ɛno akyi no, ɛna papa bi ɛbɛka kyerɛ yɛbrɛ yi sɛ bra sɛ ɔbaa pɛ wa ɛnyɛ sei na ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ ɔyɛ ɔmpɛ wo nti na ɔyɛ sɛ na ɔbaa ka sɛ ɔpɛ wo no pɛ da sɛn na ɔyɛ nnuamɔ ho ɛde kyerɛ woɔ dɛ ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɔbɛpɛ wɔ akyire ana daabi. Nti ɛbɛyɛ ato w'adwene mu, forget no na kɔpɛ wo bra bi na bɔ ampaneampa a berɛ yi mpo no. Ɛno akyi kora mpo na ɔfrɛ sister yi, frɛ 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 ansa na papa yi ɛde saa advice yi bɛma no sɛ ɔngyaa ɔbaa n'akyi de na ɔmpɛ no. Ɔkɔ wadeeyɛ me adom ɔmo fɛ efuro na efuro ɔmo fa yie aw ntaafo o, nkwadaa no so nna yie. Nti maame no ɛyɛ nkwadaa no maame no tee saa no, saa time no kyɛ sɛ wapo nkwadaa no o ɛde ama papa yi. Nti ɔbaa no a ɛwɔ mu no na ɔsɛ ɔbaa bɛfa akwadaa no ɛde n'akɔ. Nti saa time no na because sɛ na ahokyerɛ na ade no nti no, nkwadaa no nkɔ mmaamu mmienu no ɛwɔ ɔmaame hɔ, ɛna abaayewa no nso wɔ ne sister hɔ agya. Nti ɛwɔ mu a na ɔno ankasa ɔmpɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ o, nanso ɛtwa sɛ ɔyɛ dɛ ɔde ma ɔde akwadaa no ma na ɔde no kɔ, ɛsiane sɛ ɛyɛ ɔno nso ne mba. Nti ɛwɔ mu a ɔsɛ akɔ ama ɔba abɛfa ne mma no ɛde ɔmo akɔ. Nti ɛwɔ mu wɔ mu wɔ mu a nkwadaa yi ɛbɛyare, nkwadaa mmienu yi bɛyare yɛ mpanimfo mmienu yi a ɔbaa yi aba abɛka sɛ nyɛ ne mba yi ɛyɛ ɛbɛyare yɛ na ɔmo bɛyare yɛ no, na etwa sɛ ɔmo gye mogya de ma nkwadaa yi. Na yɛhwɛ Mose papa no wayɛ ahokyerɛ na wafɔ ho aka praeɛ yi mogya no yɛkɔ akɔtwe wɔ ne de ama nkwadaa no. Ɛndeɛ ne yɛfrɛ maame baayɛ sɛ ɔmbra, ɔno soso baayɛ a yɛse Mose ayɛ maame no so ne mogya ɛne nkwadaa no deɛ mfa. Ei, anwanwasɛm bɛɛ ni, anwanwasɛm bɛɛ ni. Nti no ɛkɔbaa sɛ na Branyi Brai ne nua baako wɔ wɔn nkyɛn nti ɔka kyerɛɛ nkwadaa no maame sɛ waba deɛ a ɛneɛ na wɔnhwɛ nkwadaa no na ɔnkɔ fie na ɛmbra nkɔ nkɔdware mbra ɛsiane sɛ ɔnwaree no ho ayɛ fi. Ei maame yi, ɛmfiri maame yi ano a sɛ ɔnim na sɛ ɔfiri mmɔfra no ho na ɔkɔ a ɔno nso so ɔbɛkɔ because ɔnni mmerɛ a ɔbɛtena nkwadaa ho. Ɔbaatan a wawo mma atumi ato mma agyaagyaa mu a ei kyɛ sɛ ne yam mpo nhyehye no o, ne yam mpo nhyehye no. Na abusua aha nim sɛ ne yɛduru no, baabi a yɛduru no ɛho hia. Ɛno ne the main point. Abusua, momma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ deɛ ɛsii wɔ hɔ akyire. Ne nyinaa no, yɛbɛhu. Abusua, yɛnkɔhwɛ mmra. Nti deɛ atwa mu ara ne sɛ ɛno akyi na ɔde asɔfofoɔ mmienu ɛbaa ɛno ka papa ho ɛma ɔno ka ho a wɔyɛ nnipa nan ɛbaa bɛka kyerɛ me sɛ wayɛ bɔne paa atia Nyame na sɛ atia me ne me Nyame nti sɛ wamepa me kyɛw a Nyame mfa no bɔne nkyɛ no sɛsi a wahu Nyame no nkwagyeɛ nti. Na mebisa sɛ, na deɛ asɛm? Nti asɛm a asɔfofoɔ no kaeɛ ara ne sɛ, ɔse nkwadaa no a me ne no woo nkwadaa mmiɛnsa no, A ɔtoo ne twene. Ɔto nkwadaa no twene a Woo so no. Saa time no, ketewa paa na ɔwɔ mu, na ɔwɔ 7 months. Bosome nson. Yes. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmienu no nso no, ɔno nso wɔ 2 years ɛne some months. Ɛna panin no nso no, ɔno nso ɔkɔ 5 years. That time no, wɔto wɔn guiɛ no, afei na n'ani aba ne ho sɛ ɛdɛn, ɔwɔ nkwadaa. Na no koraa na ohun sɛ ɔwɔ nkwadaa, nyɛ meme ne ne no mma. Mate aseɛ, nti sɔfo no se sɛn? Sɔfo no se, ɛɛ ɔba abɛdwa ato wɔn sɛ wɔmmɛpa me kyɛw sɛ nkwadaa na me ne no wowoe no, mmienu na edi kan no nyɛ me mma. Na ɔne obi na ɛdɛ ɛna ɛwɔ na ɔse nyɛ me mma. Nti asɛm mbusa no sɛ okay, ɛɛ sɛsi ɔba no n'abusuani ka no, papa ka ho na ɔde mo aka ho na moaba. Nti asɛm no me so mefiri abusua mu nti ɛtwetwe ma so kakra. Nti no moaba abɛka a menni ho asɛm bi aka, mekɔbɔ m'abusuafoɔ amaneɛ nti deɛ ɔmo bɛka no na ɛno so mede ɛho mmuaeɛ yɛ dɛn ɛde abrɛ mu because saa time na meka sɛ me react wɔ hɔnom na anhwɛ a na anyɛ papa nti ama ma nka asɛm biara ɛɛdene ɛna asɛm nso aba no sɛ bio ɛɛ mimi hu sɛ ɛnyɛ nkokɔ kosua no akasa bi akokɔ bi a wabɛto wɔ mafikyire na mbɛsesa akɔ. Ahaa, ɛnyɛ saa adeɛ no bia. Okay, me me ba nana eh ɔba no wohyia no no. Eh edi sɛ ansa na wokɔ ho abusua. Oh. Ara na wanyɛ ne ho adeɛ na wotu wotu ne tiri nsa. Eh wadaworo ma o sɛ me hu no no nokorɛ Nyame anim na me ne no te. Ɛna nipa me ne te wɔ papa so bɛn hɔnom no. Ti no mehu sɛ ɛnyɛ fɛ sɛ makɔ akɔfa ɔbaa ne no atena na mede no baa bɛsie nti ɛsɛ mepini abusuafoɔ anim na ɔmu sɛ akwadaa no me ne no yɛ dɛn ɛna ɛhɔ ɛna ɛmaa metuu saa anammɔn no. Ti nkwadaa mmiɛnsa no nyinaa na mote dan koro mu? Yɛte dan baako mu. Moda sɔre? Ah, dan baako mu. Ah, wonyini sɛ wokɔ kakra? Oh, maame sɛ bio mesɔre mekɔ adwuma ɛna ɔnso ɛsiane sɛ n'abusuafoɔ so ɛwɔ boase no nti no sɛbi ɔno obi tena ɔka sɛ ɔkɔ n'abusuani ɔkɔkyea n'abusuafoɔ na saa ta na no mɔmi so ɛte ase ɔno so ɔbo ase nti ɔka ɔkɔ nana anaasɛ ɔmaame hɔnom na sɛbi o sɛ meka me ma no kɔkora na menyɛ nipa papa na kyɛ metete wɔ ne n'abusua mu nti maama saa adeɛ no so amma me ntɛm nti ɔno no a ɔkɔ no na ɔne wɔnim anamotu ɛdɛn wɔtuo. Ti montami mu sɛ wɛ wogye di sɛ Mhm. Nkwadaa mmiɛnsa no, ɔsi mmienu no a ɛnyɛ wɔn. Wogye di sɛ wɔn a? Nokorɛ mu no sɛ, me mmom deɛ nokorɛ Nyame anim, ɛbɛyɛ den sɛ mɛka sɛ me menyi nni. Oh, saa. Ɛbɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den papa because me so obi kura bɛhyɛ me nkɔm paa na menye ntum unless sɛ yɛakɔ akɔyɛ test. Mesi den ntia, den ntia. Sɛ maame nipa me no dada baako mu yɛfunu no fa no the same room. Ah, nkwadaa no nyinaa bɛbɛpem tama wawo nkwadaa yi nyinaa wie. Mmienu no, baako yɛkɔwo no panin no, Boase na yɛkɔwo no ɛɛ AGC hospital. Minister koraa de no kɔɔe, ɛma no kɔkɔwoe. Deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛwɔ no manhyia, mmiɛnsa manhyia. No nyinaa so, maame na take care of them. Ti no, ɛtwetwe ma so paa yi. Me mmom deɛ menye ntum. Oh, obi wɔ hɔ a ɔbɛtumi aka bia na wommɔ adwuma ɛna agya wama wo yere no kwan sɛ agya ɔnkɔtwa ne ho mmra. Maame wadaworo ma. Bia na agreement bi wɔ hɔ. Mepatwo mebɛyɛ ɛm sɛ tama mebɛyɛ mebɛyɛ meba first day na meba ha no ɛne nnɛ no meba na ɛm sɛ me ho kani a me ne no ɛwɔ hɔ sese na ɔka me ho na ɔno so me ne no awɔ mmienu. Nti no ɔdaworo ma menni baabi a mɛkɔ akɔdi adanseɛ, ɛno yɛ m'adansedie. Sɛ wobɔ adwuma no. Ɛwɔ mi gyina mi nan so. Ti yɛ dɛn na wosɛ bosome nson yɛde ne kɔto cells ɔkɔbu polisini. Ɔkɔ ɔne polisini ba bi kɔko ɛwɔ ɛboase kɔɔto dan ho. Ɛna yɛkye ɔne akwadaa kɔto mu. Ɛna nti saa tam na ketewa paa na ɔsɛ. Adɛ polisini ɔyɛ ndɛn ko. Yɛse ɛɛ ɔtete ɔtu no kyɛ na ɔtete n'ataade mu. Ee wɔbaa gɛngɛn. Ei, ɔbaa gangali a. Ɔbaa gangali a etumi boro polisini etu ne kyɛ tete n'ataade. Ɛnyɛ deɛ wobɛhu ni. One week ni yɛde wokɔtum koraa mpo dɛ hunu sɛ ɛyɛ ahummɔborɔ bi koraa na wɔde hu esiane sɛ wɔtumi sɛ ɔba ɔba ketewa na ɛda no fua no ntia. Ei! Ɔbaa yi, boy, ante na aka kyerɛ Munta sɛ ɛnna ɔnyɛ no nto ne nkrɛn, deɛ ɔwɔ ka kyerɛ no no, wɔnka nkyerɛ no. Na ɛno akyi no, abusua, yɛrefrɛ ɔbaa yi sɛ ɔno nso so ɛbɛka ne nso ne side of the story no. Ɔbaa yi, wɔse wɔntumi nkasa. Ɔno deɛ ɛyɛ ne ntɛm, ɔne ne ntɛm, ɔne Munta ntɛm asɛm, nti ɔntumi nkasa. Ɔbaa, wontumi nkasa, nso so yɛnyɛ, yɛarekɔdo. Abusua, yɛwɔ ne voice no, ne voice no, Nana voice no. Yɛreba abɛbɔ ama moatie nkɔmmɔ a ɔne ɛyɛ producer yi ɛtwetweeɛ. Abusua, yɛfrɛ no ɔmfa ɔsɛ ɔmfa. Nti no sisi ano yɛkɔ akɔtie deɛ ɔkae ɛwɔ recording no. Bɔ ne Ah, din. meto no nkra sɛ Yɛfrɛ eh, ne din. eh, me mogya no a ɛbɛdii no hɔ no a ɔde ahɔ akɔkyɛ no afei ne ho asɛm no ayɛ dɛn asɔre ɛno nti no ɔmmra ne yɛnka ho asɛm. Wo deɛ wogyina mu asɛ wo dea. Oh, ma me ne Asɛ problem. ɔba nse nyɛ wo dea. Ah, ɔmmɛkyerɛ ɔmmɛma proof. Yeah. Aha, me deɛ mehia proof. Confirm. Ɔsɔ nkasa kora fa no to so. Yɛnkɔ yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Nanesi. Hello. Fine morning. Apatwa mpom te sɛn? Yesu adom. Eh, last, na mo kasa na wo yɛ sɛ bi anka wobɛba yɛ ha. Na ɔsɛ ɔnti Mebakyɛ se. Apɔ na mesi mi bisa sɛ nsi a ɛte sɛ ɛyɛ. Mesi ade nyame adom me ho yɛ kakra. Wo ho yɛ kama, okay. So asɛm a mebisa wo no so no woamma me mmuaeɛ biara o. Na mese eh, Munta Ibrahim, ɔno wɔ nkwadaa bi anaa? Mepakyɛ me ne obi ani ɔhaw biara. Wo ne wo ne ne ni nkwadaa biara? Ɔ me ne ne wɔ nkwadaa. Aha o, oh. pakyɛ wɔn yɛ sɛn? Mepakyɛ ɔdaworo ma ɔno ɔkaa sɛ wɔn yɛ sɛn? O oh, ɔno na ɔsɛ wɔn yɛ tere. Mm, okay. Na wo so ɛ, wo so wogye tom sɛ moyɛ tere? Mepakyɛw, me deɛ, me wo a wo ne me kasa no, mennim o. Oh, wo deɛ, wo deɛ. Nti me me public eh, issue no deɛ, mentumi nfa mma wo saa. Why? Nkwadaa a wawo wɔn so, wontumi nka sɛ wɔyɛ mmienu, sɛ wɔyɛ mmiɛnsa, wontumi nka. Me se, me me ne bɛrima no ntam issue. Saa. Nti menya adeɛ sɛ mɛtumi de ama obi saa because me mennim o. Ɛna wo nso wonim me da nti menim sɛ wonim me o sɛ wonim me o ba me deɛ menim o nti no me ne Nti gye sɛ obi a wonim no nko ara na wobɛtumi ne no aka w'awareɛ mu nsɛm. Mepa kyɛw se. Gye sɛ obi a wonim no nko ara na wobɛtumi no aka w'awareɛ mu nsɛm. Sɛ me menim deɛ nti a wobisa me saa nti no mɛyɛ na maka. Wotietie me mese Munta Ibrahim ɔno na ɔde saa complain no aba nti me mentumi nsɔre nka prɛko pɛ nka w'asɛm aberɛ a ɛnyɛ Eh, sɛ meka no sɛ wo ex wo ex husband menka no sɛn mɛtumi aka no saa Basaa. Aha, wo ex husband ɔno na bɛma yɛn saa ayi ɔho nti yɛde bisa wo a ɛnyɛ bɔne ɔno deɛ Asɛm a wɔka no deɛ nti a. Ma menka deɛ ɔkaeɛ no ɔse ɔne wo wɔ mma mmiɛnsa Waba abɛfa mo mmienu akɔ sɛ ɛnyɛ Munta mma ne saa mmienu no, wode wɔn akɔ akɔma wɔn papa. Ɛɛ, na ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ woatu saa anammɔn no. Mepakyɛw me no deɛ ɔka no mepakyɛw adawoma wo deɛ mentumi nka ho hwee why because me menim deɛ nti ɔde baa hɔ nom nti no ɛyɛ me nwanwa kakra Asɛm no ha no, nti mentumi nka ho why. na wo sɛ Wotu either sɛ yes or no menkɔfa nkwadaa biara na nka yɛate yɛn ho ase. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ woakɔfa nkwadaa no deɛ a, ɛnde ɔwɔ ho kwan sɛ ɔbisa wo. Nkwadaa no deɛ sɛ wɔn wɔ me nkyɛn. Wode wɔn akɔma wɔn papa. Wode wɔn akɔma wɔn papa. Mmaa binom yɛ awudifo o. Mmaa binom yɛ awudifo papa. Ei! Nti no, kyɛ sɛ bɛrima no mpo deɛ ɔno deɛ ɔsɛ ɔngye ndi. Kɔpem sɛ ɔmmɛyɛ DNA ama no ehunu sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛnyɛ ne mma. Ei, ɛsiane sɛ obi a ɔtwi kaa, ɔtumi de akɔda 7 months a ɔnyi a wo maame wogyaa ne hɔ. Ɛtumi de ne tena kaa mu de no kɔ akɔyɛ adwuma. Hwɛ, wɔ nipa aberanteɛ a risk ne life ɛsiane sɛ deɛ ɔyɛ yi, deɛ ɔyɛ no aba aban wɔ ho kwan so wɔkye no. Ɔrisk ne life ɛde ma ayi akɔda yi. Na afei de bɛwie akyire na nkwadaa watete ne mmɔwerɛ mu ahwɛ ɔmo. Nkwadaa mmienu pɔn mmienu pɔrepɔrepɔre mmienu. Ɛnyɛ sɛ baako mpo. Mmienu ne nyinaa nyɛ ne dea. Agye kotoa no. Ɛna bɛyɛ ne ɛnɛ akwadaa no mu mpagya kakra, akotoa no mu mpagya kakra bɛka sɛ ɛna ɔno nso so ne ne papa no ɛyɛ ha sɛ na ɔno ɛnyɛ mu ntaba. Ɛnyɛ mu ntaba. Ɛsɛ sɛ ɔno ɔno na ayɛ ase. Ɔbaa a kyɛ sɛ wo ne ne da sɔre o anɔpa wia anadwo. Abusua fie women. Mmaa bi wɔ hɔnom a wɔndi wɔn ho ni. Wɔn na wɔsɛ mo soro wɔn. Ɛsɛ wɔnsuro ɔbaa ho nyi nkyɛ nanso ɛnyɛ ɔbaa biara na esuro no. So ɔbaa bi wɔ hɔnom a wɔnsuro no a wonyi nkyɛ. Nti ɛsosoa paa sɛ nti no ɛnyɛ mu ntaba ɛne nkwadaa mmienu yi a ɔbaa no ɛna na ɔfa ahe anaa bɛrima no na ɛmu adwuma yie. Bɛrima na ɛwɔ nkyɛn anaa? Ɔbaa no yifa na ɔfa yɛ like ah otwa ne ho ba ya den den na mu nta yɛɛyɛ. Ɛno ne asɛmbisa no. Ɛno ne asɛmbisa no. Sisi a yɛfrɛ wo nso so a sɛ wonkasa. Wonkasa ɛna ɛyɛ wo ne mu nta no ntam asɛm nti wonkasa. Ankasa ɛbɛyɛ dɛn ne yɛbɛhu sɛ asɛm na aka yɛ nokorɛ anaa sɛ ebi a ebufuo bi na ɛbaa yɛn nti na ebi a woka saa. Ɛ? Yɛbɛyɛ dɛn ne yɛhu? Ei, mmaa binom, munni mo ho ni o. Munni mo ho ni. Na motumi yɛ mo ho fi mpɔtɔɔ dodo. Ɛma obi ehu sɛ a moayɛ mo ho fi. Hey! Yoo, ebusua, deɛ akɔ akɔbɛyi deɛ ɛnna DNA naa ne yɛhwɛ DVLA no. Yɛhwɛ sɛ papa no ɛna license no ɛwɔ no anaasɛ ɛyɛ obi foforɔ ɛna license no ɔtoo kosua no na ɔbaa no hwaneeɛ. Ɛhɔ ne yɛbɛhu. Nti no kɔpem sɛ DNA no bɛba no, abusua, bɛrima no deɛ ɔsɛ ɔngye ntum sɛ nkwadaa no ɛnyɛ no ma ɛsiane sɛ nkwadaa no ɔmo wɔ ne ho a asɛ ne ho yɛ ne hye ne ho like n'aho keka no ɛwɔ soro. Wakyerɛ ɔbɛ bɛrima tan. Wakyerɛ bɛrima tan. Mbɛrima sɛ bi na edu Father's Day a yɛ celebrate ɔmo no ɛnyɛ yɛ anomfo. Ebusua no mo besia na sɛ ne mɛsa nso aba ɔnan so biom. Ɛma afi sɛ ɔbɛ like no ahyɛ no afei so acomment ɛwɔ ɛyɛ comment section ase, subscribe ma me na mmerɛ no so a bɛtumi ayɛ notified. Obi ka akyerɛ a wode sɛ yɛ ɔkagya ɛne me den. Ebusua ma menka na sɛ ne mɛsa nso ɛne wo adi ahyɛ makraw a mma da wase sɛ wogye berɛ na wohwɛ.